wo ye no edi na na be ma no wie dem sesa bodies no konkan no dem ye say abusuafo no mra identify bodies no through DNA enti se wokunu firi mu a wokunu na busua esi be ma na nem ehwe mma no na na ne ba panyina a wona oba foforo nso na wo ye ko hwe akola no ama ono de ene ye de ye Abushafo ya mama kwaba embra Nyansapo TV so se kase Nyansapo a na wagye me so se sane no badwemba kwan so ene so ba de adaroma ama ye kwan ama yedi ehie bi yetiase a emfa seda ema no madaroma se ne de edi kan a wo hwe ya subscribe to your channel no efa ema yen like comment san share ema obi biara enya bi ehwe o yesa nyame ebe hira wo pa ene so ya ba oba panyi ho ye nana yaba ne nchen de bia eya na ye nkomodie no ehu se fiti ahyase nkose wie nyina no na nana fa sa kwanya yesu no wotu ye mfo bebre ase mabunu so ye pe ya na ye pe se ye ba mpanyifo na ase na de bia no wode nimdie ne kyerɛkyerɛ yen na yesu so ya brabo asie ye na ya nyara anase ya brabo anye basa nti ene so de dika e na ye beka na beboa yen na wa kyerɛ yen niam bebre bebi eni so e niam bebre ho ama ya faba afimo tema na kwaba na fa nkome wo ho nyina no ehyehye so oba panyi okofo poma checheku unimi akwawa ya ibu na ho ye nyankopo tumi ne mo mpaibo yeda nyame ase yeda nyame ase se abeto wa ho odin mu na ne so beboa ya be kyerɛkyerɛ ye nananom e hyiraw nyankopon so nto ne boaso no hyiraw na o man kwada e ma ye amen. And so ene yesen de ahia bio. Na de yede nam no medical bisa eno ameti baby. Na mabai de wada ma obeboa me. Na watwa so ma me. Ma adwen ho a ye nim ye hu ne nto aso. Tene de obeboa me. Ose mpanyimfo se yemfa nantwie abemben ehunehuna. Mi hu nto aso no. Yemfa hunehuna wan. Nantwie abemben yemfa hunehuna se ye kan saade a se nantwie o wa bebe nkore tromo e wa bebe odwan bema ese wa bemben nti enka ana akomfo ni binom so komo a dodo no atimi de nantwie abebe ye echebi na hyewo ntu betimi aka ne se ye mfa nantwie abebe hu akomfo mfa hu akomfo ana ye mfa hu akomfo ba wa hu a hu bi pe tintin fa hu na no nakare ana da ase so ye ba se na be ba ko betom na wo kire ya so ya keja bi ne ye ka ne hu se ti ase ntin ye ka ye we di se okofo po ma kire me ti betimi aka sa na ti e da ase pa ana enche sembi koso e wo omanga na mu na ye tedwa na nke ni se ka bi se de nke nye fiasem kode na so aye henya aye deja obi ehwe nyasem goto etwe ne srani abasa ti ya bai de ye be sewo be boa ye na oba eni okunu be ma atisika wale oba na omotie sebi be ma no eto a enado sen ena abusuan betime je oba wale ana se oba betime to na brabo so asantim pa de oba ni kun firi mu a afe idi afi hia na wi a afe ne no ahohoro no hokora kane no a ankane na begu fomwa obefrant betuntumwa o papada tuntum na betuntum ene obefra won hye mpaboa na eduru bi kura na yasa yidi tire ho no ye kwatire ho yasa kwani tire ho no na kane no ye yi ni di kogu be ma ne naso tete no na se obi wu ya be ma panyine wu no ye yi ya ye na wie no na da ye se ye dware
ye no mi nda wi tena se kwasi ada wi adwoada ene yesi obi a mpensu enware kane na chese ye nidi ebuara saa ye ne na mpensu enware ene kurumu kura no ye bodawu na na asumesi ene na busua akoda wo hema ana wo hene se ye damu ase mo aboa ye ene ye di ene nkono awie nti ene de mo dawroma obi a mpensu enware munware ne amamudwan nti na abusua ni ku dwan ne ateta obi a nyebiare nti eno no ye beka bra ye de beye efinhia no ene ade ansa na obi a hwetim kunani ne de abusua ni nyina tirinwi ebeyi no edi kogu wo hene no de wawu ne naso na kunani no opa obeto yenyini bio obeto amto de ya ene yebusumi bi nsa bi ebeyi no na nu ni twemu a afinhia na no yedi wi a ene be ma na hu ntasem nyina adaduana no yebusa ne ye se ne yire ne de be ma ne ka ana be ma no se de yire ne ka se be ma ni bi wo bi ho a wo ba ne na be ka ne nyina kire abusua no na abusua adanse afinhia na ne de papa mu se daduana no ye wie bibi a nti kunani no na ye de ne ho achem yes afi na busuna gya na wade ye ye de ne ho achem ebi a se dan bi wo ho afuo bi wo ho yes japade no japade no saada no ene ye kwakire wo ba ne chefa atiase oba ni nya ne chefa wi a na afi na yesum no afi ni nyina wo ho no de abusua no bo na konma obusuan bebo na konma sa afi kosi se papa mu ne beba no ye gya na kwan ye gya no ye de ho ama no na ejapade ye wo ho a esi wonya no wonya ne de abusua de na de ya ama na ne wo kan se o ne tene se wawuo ne de wawo ni sem se wawu ma ye na koba se ya tofu wo so e se ewie bia ye wo bia ye wo ansa na wawuo ni yaye na ye se ya atofu wo atofu wo a ya na ye nsososo obi a wono ahye da abo no hutu na wasen no ho na wasen no ho se ye ka awi a enya atofu wo eye nkwanhie wo dua be ekobukum obi a eye nkwanhie wo nsuo fawa eye nkwanhie wo se wobi ena ebi a obehia wa kontensi na waje wo nkwa afiri wo nsem a eye nkwanhie wo helicopter crash na nsen de ti ye enso nkwanhie dise wo ankasa wo tutuo bo ho jese wo ye nipa boni ni wo ye otofo ene wo kum ana wo num aduro ana wo kosen wo ho homa eno de ye mfa wo mefie kora kane ne wo baabi wo ho no mo a ne do beko atofo esi ye no ye do beko ye mfa wo mmade ye ni papa ni nyina aguyo no ye timuntem e ma wo ne no wo mo nafa ako eno no ne ye frɛ na atofo wo wo tofo enti yetimi de ye wo makora wo tofo wo ma mo si ni kum no ho ana munni ni kum no ho yesa na abeda obusu so atofo no eno ne ye frɛ na atofo na sa wo de ka akohi ankwanhie wo nam na ade bi ka no wahwe ase wo bi na tutu bo wo de ye ka ho bia ye enkwanhie wi a won ka bi hie na ekwan a wo ko na wakohie wu efre no nkwanhie wu ni nyina so oba ne bedi kuna no obedi kuna no se abusua be ye na yi kama de wahye da ekum no ho ene ye yen ha ho ma ba ne ni kuna no ye hye ewu no kura na ye soso tiase matiase wow nchemu ade ma ye ne eye eso eye disua eso ma dodo na bi wo kura wo bo ne ne ya me kura me nte da but ne wa cheche mu ama hu de ya atofo de no ene de ye nkwanhia de no
na ye de mfa so wu kan anaze wu ba no ate ase na de wo wu fie wa yeso wato no kon ewu nana ye hu we nyina wie no se emma ewo mu ntemu a emma ba wa afo ntemu ama na ye hwan dia oh se emma no wo kunu na yere dia enti se wo kunu firi mu a wo kunu na busua esi be ma nanem ehwe mma no so oba so de be firi mu a oba na busua enso be si oba nanem no ne wo kunu no aka abom aka emma sanity matiase nana ne ko ba ne se abusua se ansana yenye bewuo no o ma yehu se no ma yete se enkwadai etwetwe na so ase enye ne de ya nti ye pese yehu no kore wom sa yiw omo ye de na ya to aso ahwe omo na oba se ompene me ye nhwa a ana sa semi o hwe ne sen adene ne se enene wo nu ma ba se ye koye de DNA tete ho no ne sa na emenyo ni ho tete no ade a na gira so ne se ebi a wo ba anyim be ma se wonyim a wonyim enya me no me yire no nya me no enyim ehwehwe so ehwehwe mu wa amamere kwe amamere kwa mu ne fa so hwehwe ebi a boso nkase ebi so obi okramo kase ebi so ebi a ensu ebi so ne de akoja ahwe bra wo de bewo enene wo nu aba yese yenkoye wi kane ne sa ade ebi ni ho kane doctor awo kra ne ni ho ye wufie eninti awo nu mu ne po na ya bo no na be me ehun se wo ba ne de nokore wani nokore atiase na de ntame bi sa asem no sa chese me ka se asem bi abeto tentanfide so ama abeto dwa ama obi ye twene sa ne abasa opanyin bi ye fene Samuel Aboagye ogina MP kra wo oboase na wanya bata aban ama ne dibre obo ne dwuma enche ye play ya ekonya nkohie koteto ye omuwu ya na oka ho bi tonso ofiri mu na ni wo ye chi nke nim se na nka oyere be kan tribute ya besun ye nke nim se omo wo ho mu di o mawre ho ehu ya ne se ababusunya fo de oyere kwa kogina court adan ya tema be ma ne toye no kwanhia ne ba ye no ye pese nka wode eba one na wo no eba de si ye no na o ma hye tini ye hu se wenie ana wenie teji se ye kohwe moja mu ana se ye DNA na wo kan DNA ansa ne hu se wei enie asumasi esunie nti onfa akora ne mra na nka ye nye DNA no ne hu se obapa nie na nka ye hu se nipa asumasi ande ye hu no enso onfa akora na ma ye kofa be ma ne ba bi a wodi kan awo no ene de ye na ansa na be ma no so be wo no se ne be ma ne nwia ese ne se na be ma ne o maame e de kin di nkomo sa akora yi one ne yere ya wei onjindi se ne dia nti ko be so ko ye hwehwemu nenso sa bre no na abato nti ese be se be heja nti nya abotre na abato ne enko wie akire no na nka waye ba da kire no onye ye na fofi anto ata odi afiri mu nti de wadi kan ka kye ne maame na afe wanfa akora no so amma mo manfa nye die no ejina so akire mo se ne you de papa ikan ye se akora nye ne die oba no e de bibi esie nti ne yatabra asemi e de kwakọ pie court na nana oba oni okunu tie na ebe wofo okunu chi akwakonyem de be hye okunu na okunu so ompiri eye muso ohun faasem we yi aba wiase a ye wo no me pese me hu na semba akose be ma no wo wade wo ba no na wode ne nyemu ye wo ye ana question obi sami de yatete ene se na oba ne obi ena na ewo ho obi kro de ye money dige ze ye ni evidence obi na na one ne wo ho ansa na oba be hia Mr. Samuel Aboagye so ni Mr. Samuel Aboagye be hia ye no na onde onim se be ma ni nim se one de no one ne wo ho no agyae enti oba benya oba one ne tie sese na nyinsen bae no hwe ne ma owu wie nti obeto akora ni din no
e no ye ne ho ade e ka ho preko nti wa no asɛm we yi aba no wo saman asɛm ka ene wote asefo asɛm ka ede ti sɛ wo maame yi a wo ken ne ba ne ne di saa nkomo no no obi nyina ho no correct wote ase ye ma ye ho ahomete no correct ebi mpa na ware a ne ba no ware saa ba wo mpe na se ne nje ho nti ye se wo fie wura wo pe watu a wo di paano a wo so wa ye wura paano keke nti se fie wura na pe watu de bia ye tan wo di paano kra wo so wa ye wura na saa se wo yi a wo makofa aba de jey saa de ani ni nipa nya na wo mu nte ase se me kunu awie na akola aketo a ma wo na wonya ni afe papa ne ba nye korpe so te ase na akola aketo ateche keto ano na mo se me mfa ne mra ma ye nkohwe ni muja me dia ni ye aye keken nyini enipa ye nipa enipa ne nipa nyina hwi ato aba yetimi wiam obi nye nipa nana asem ni se e wo court na ehye ana okesa busua e na de asem kokko se court nhye na ko ba yi fa abofra yi mra ne enye die ne ehu se ampa eyo mode a e na afei so asem eto abusua yi e na eya nti aban so behwe se owi kakra o de ma abusua se mo ngina mo so mo fa ento mo ho nti se abofra ne yehu so ye de a bibi sei ahwa ye nya mfire aban ho ana se ba kra ye bedan hu se ye banie ana ye di hye ni nti ye ma ni bi nti se adanse beba nti nka bra nanso court wonum so ba so afa ne lawyer ama wo makose ye mbo asem abusuafo asem ntungu nya de se die ne no be ne ne ochena eso ka ho nti sa na asem na kosi asem a wo ba na kan se bi na me kan ka wo nyina so ka wo nyina so be kan kire wo ka nyina so ma na me ne wo ba no na me nyim no wo wie ate ase me wo yansa ma wo be ma na beto bani din aye me ho ade aware tamwa me ne te wa me nyum ni nyina na me nye ne yere enso bira wo gi ni hu di ye gi mi so mi di ye se me ye ne yere no aye wo ye wato akola ni din aware me aya amamre kire se me ye ne yere ni nti da be ma no wa adwene sa akola ne nye ne ba e na otu ni din wale me wansia no ntem ai be ma na anka no okowu wieye na mde weyi betata me se ye nkohwe moja ye nkoye se mabusua no munni to be se chenchina mo bekwa akohwe me ba moja ti se be ma no wowu na be ma ye wowu so no ma me ka se obeka kire no se obeka kire no no bra wo ye oba no ho ade ma me no okoi no ho no oni ho no ho wo to akola ni di no oni ho no ho court be ma bi no obehia ewo na twitwiri be mu a okwa court ansa na obeka ansem ye busa se wo so obey ni papa ni wo se han wo wo no why na tu ni di ediri ni edi busa wo se papa na tu din wo wura ma mi wo ye wo na ato akola ni di wo se na afi die ne ba ya wo se nya oba ne akola wo wato ni di no amu obi ehun sa wo wato ni di no afi de wo se nya oba no ne hwan ne yemfa akola no nkoma ema no wa bra wo na wo di drato Matiese na be ma na Mr. Boaje wo fi mu na me fa ne kransie ni nwa be ma na ne kasa e wa abonten pa na ne nkomodie mu omo na oni omudi nkomo no nkomodie mu o kire mu se sa bere no a Mr. Boaje wonya ne baby ko eye na dwen se opese ohun se na bofrei media no sa bere na abato no abato ye to nensen a president nya yi ade no wo ba panyini wo ho nye be fa ketwa ne ketwa ene ye be sena ko se bibia na ye ko gina abaye mu kura no
panyin no ene ye de ne beko so wo nyina afiri ma me ko wo mu ye du kura panyin ni da wo wa no se wo nko kura dodo no de o ye papa no first born woni ye de ne ye papa no the first born maame no wa ware no we no wa no say ne ba no we no wa ni ti asem ne ye kan yi asem ye kan nya wa de ye ba asem first born na wa anware no wo ya mfa keto ananko no ya nkofa first born e di enti no amfa first born na ama ne sa tetesem asantesem pa ne ye kan bibia ni wo che se abusuafo no ibenya nyina so sesei wo be ya wo ebi kura ne ye kan mpo a na na apiase be se mfie mienu akwana ehwe na afi ba ko ka ko ne ni me kasa akwara na mfie mienu die wonya bia wonya ba bi okeka ko wo buru enya bosome ba ko enya bosome mienu asante ben mu ha na ben mu bibia akwara ye betwa so a ye de bosome miensa ni twa so obi no oba wo so oja no because ye sehwe no ni we ni bosome miensa kandi wetimi ko be ma foforo na wo batache ekuta no asema abe enya bosumi miensa dabi enya afe kora be ma no te ho ye de na ono ankasa anye ne hwehwemu wonu mu no a wonu wo ba no wo ye no ana so wo ba no wo ye no ene de bibi hwehwe na so sa akro de ne brami enya media wonko ye wo ba no ho ade ko nye ne ho ade ne anye nka bom obi timi no wo ba wo wato ne din no wo sum eja ntimi na mfa abrabo na anko anim enti we ni we wonye na me bade me hwe no endo krasa me kan ni ye bobo so me miensa ifiri ho ko no me bade me hwe no ya obi pe no a onware no be man nkunu hye ni mu want ho e me ye wo ba no ho ade da e mo wonya ne ye na wokowua na momo busuafo na wo maame panimu a wote wonu se wani mi di ho nkomo ana ahwe ma wokoto akora ni wo ba ene wadi nkomo se oba no a wawo no oba no no wo mpra woni meti ti woni ne mpra ni jaye ya na mekofa no ti me hwa akora yi a wawo ni ya akora yi enye me ba ebi e bra wode wo ye no minimbo so me nko enye me ba na wo maame panni no watena ho ahwere no maboaboa mo ho makoto ene nkwala ediri to ne ehoade ye no enya ade ketu o sika wom sika ko enti wo maame no aka sa akere wo ba ne be ma no so wo ba ne nwuri a ka be kwa akokasa nya ne ba ne akola hwe anadwo ma anasem ene wo mu ye ka ana etimi wo ba kwanu akwura wo da mu eno wada ade e chinya ase anadwo yi ma no ma na ebe ji wo chinyi obi anyi wo chinyi na anadwo asem yi a wo mu keka e ya anadwo ma anasem se wo ba ni nya ahodiri jira kase mini me kuna wo me ba wato me no wonya me ho ade me pina mu ne ye wo ye we wo wie ye wato me badin waya me ho ade kama amenipa dansifo nyina bem ebi kura ni akokoto akosensai same ye ne yere ne beni afedi ede be na ba ya me kuna firi mu na mi di ma were ho na mo ni ya mo be ka se be ba na nye ne ba hwe ebusuani nkoko ba ho ema ne ba busuani ntime nko ba ho ma ne ema ne busuani ni se eje ko mu de ye from be na eje ko hu ni ho abeba awa na wo ware no wo bo na no se wo mpempe me boa no kre ma hu sa sini no ma hu ye ni nua ma no hu ye ni ye no okono oduru okono ho hye wo mo we yi amokan be ma na mo nti ase wo na abekwa ka kire na be kire se ena emai mu ayewe mema pi ye nwo a ebi timi nda yere kasa te yesi na wo mame na enkata manim guase so so what ase be ma ni eti ase wanka ne badwam ba bia se woni wa na okwa akoye ehwehwemu bi se akola na ye ne ba won na yere te wo se ne ba wo kokwa wa kra no wo ba no yi a wo ye nyina de wo ken so won de oni se ni kunu wi wo hwe ni kunu kwan so wo ba ya wo be wo de awere ho ni ani be die pa
afa ne ko wi ase a ejapade enti hwelumba no kora ayere no hwede abusuafo nyina ye ejapade enti aban be ma wo mu bibi na obe yi obe ware ye nche ye rie ebi kora de maame yi ta no ne die no kora me kan ye de ho kwane e be fa so a ebe yi na si nchen enti me de oba na so ma wo kan me foa no so fa ba no so kan me foa no so di abusuafo na eye no anadwe ma anasem no mu ye ntwa kwan be ma na wu wo ye no edi na na be ma na wu ye afi atwam saboso miensa kora atwam de mu nyina matana se na be mi aye nhihye ye sa nkrofo wo mu de wo beto no bedini no wa ware na yire enya asem ketowa nipa obe frefre wo mo niye mamu maami niye manu nkokọ nnamu amokọ wiye na be ma na wu owufo ye koma no dabi da ho da se funi difo emre da me yi na menua be me maami ne o maami ye jama no ye wodani wo se wo mu mre ye se wo kire kronfo a na nipa bonini tunutu ebubu ne nan na wo de wo ntutu ebubu ne nan no abesode abegyina ne na betwe manso obeto akun ukun wi a efuni difo woni ho no wabe yi ho ano sa wo ye dani so ye dani wo ukububu na na etimi kasa wo buo na me ko toilet kura no obeto me so enti di abusuafo na ye no say ye de ani o say ye de be ni mo ba no wa ankasa enti me de sa se we ye ama amanfo aso aye bibire no me de mi ye se nyemra because the watch is be man nko an na wo ho kwan so betimi ayewe abusua ni ntimi nko se chenchene agen de oba na ye no ofua ne so se pepepe me ma ne ma ho kwan nana ensemi onye ya okasa wo ntintan fidie so aye de gya ya ye ka ho asemi ne nsemu a wo cheche mu chese awafo wo ho ikura na ntokwa kakra sore awafo so ne ntokwa de sore na epeye sore na abafom sore na abafom na ntokwa ni nyina ni asemi yewe nyina se oni eye MPB o Asante Mam hase ene hyehye ho se na do mo kan se ni kan no ni MP no ene hyehye MP so warefo wawale kan no ni MP ne wo ho ansa na Mr. Abuaji ebe hia na agenda free MP ni nsem awa no sa MP na abeye osi akwa se ohyehyemu emu na ntokwa aba na ekofom a ena baba wie ne nti ho so ena ye ka se mawafo na osane bema o shekawa esan etwempena ye de ni ho evidence de ba de mo ka no ena ye kan bie ana ene so osi ne sen ade a wonu se ya ade emu oduro ebetimi di wowi aba ebetimi di boni kese bi aba ebetimi di ohaw abeto abusua ni mienu awarefo mienu abusua ne nte na wo eye wonu abema tamu a wo nua ne te ase na no wo ye sa wo maame a wo no wo so obo na mane wo wa ma wo maame na mane wo maame so obo na mane ono so amo wo so amane nyem ni pa mienu na mo ye abusuafo musafo bibire wo ansa na akoto wo ba na busuan sa asem dindiri sei wo ho a awade a ya wade ye de yitimi de koto abusuan wo nua no ankasa na yire no wa amfre wo bi maame a na papa bi se bra na asem sei na aba na etimi ato wo no ne maame ene wo nua no ani na ato oba no so ebi enu nua be ma panyini bi wo ho ne papa wo ho ebi anu wo fa panyini bi wo ho anto wo mu bia ni afrasem na nsiesie afrasem no ensiesie ame anka so yesi MPB kura be ma no be hunu wo ne humbone na ebusua siesie ti saase ma ye ka ne ye boa ebusua kwadwa na akwabena no edansini ti kura bu ni adwene Intimidate me can play. Se nipa tawa. Wo sire kro wo so wusu. Ade die ni wa beye ama wo tamfo. Ani ade wo ho. Ye so wo tamfo wo sua wasakora. O che ate anipa.
Assume say e kesi dwom esi we yeye enso bi kura na obo onhunu kura se wo sada so enti ewiase ye me yemfa me se ade adanse mu ni nokure e ma ye ho na ye nya na wo se na ye se yemfa nka na ye se yemfa nka asem na emu mi nyina ho enka we ba na emo fo omaba ayemode ma kofa ho adwene oba wo wade ya wa wade ye wo mpira bi kura na empira no ebusua nimu a ya hwemu kana ti se wonya ne te ho na ne nyaye ne bia be ma na ho boa nso se obeye ho ade ya nse oyewu kura eni fo se hwema na twetwe de ba enti eno no wo duhuni oba duhuni emema de ene ne koto awade bi no abeba no ena me esi asebusu dua sa chenchini na nko nyankopɔ bo wiase wie ye dadaada no emema de te wa abu mu ware mi timi ware boro baako timi ware boro baako so obe ware mi yenu so obe ware mi nsa aye wono ana ho dem na wo a wodi ka ware wo ye ho ade no eyire panyini no na yira wotoso mi yenu aba na yira wotoso mi nsa no aba so obi kura edan no no so aba so ana obefefa mpene bia so de onfa ho be ma no wo bibia na mpena wo baaye wo nka ho ne kane ne de na sanka kane ane me ma no kodo no so wade maami na yire panyini wo ho wode ne kodo bi afe no abewa no ba ko aka ho ne ko to so ka ho wo mu ye adwuma na afe ni no akfa ba ko aka ho na aye me nsa no wo mu nyina ye adwuma adwuma no ai wo mu ye no be ma na ehwe wo bi adwuma ye ni du se akọ animu a wa che de bi ade ama no no wode wono nso ne de ato ne busua ho se na achi ni ho abusua ahwe ho yom so mu de nie so tine me ni timi do kese asi wa do pe duonu se na yere nam ka ho on na yere no du wa wo cheche ebu obi abi na mo mu koto awade yi a ye de abai e da chenchiri chia se be ma ware me a onwade obi nka ho okoye no ho ade kora ada ọ na ne nyankopọ bo wiase se punishment bi wo ho a da chi nyankopọ na betwe na so enye wo ba na wo wade wo no akose makoye court nkrata enti ade wo asama wo wasama fantimi chechere na za enne na ma for dia betu ede bi na mebe bia me de wanya me ho ade de ene me de ahemo bo ano na me se na be ma wanya wo ho ade a wontimi nya awa na bompaye wo se ne tam nso ya jai wo be pepere ho anu wagya ne tam wo be so anka so de ye wo ho ade no de akoyi obi ho ade won ko hwe ke bi court awade aye gya na da biribe no empena ni se yeso obi gya na empena no kore awafo nkwa ne gya wo enso obi ni obi awade empena awade aye japade a wo makoma ye de wade enye aniso nti aniso wade no a mo ye ne na ene kawa no obi na eye obi adwuma so no obi adwuma no so ye kawa na enye wade fo nko an ye kawa na ye wo ho ne nyina so pa nyankopɔ ani de ho ye wo akwada afofo ye tu ne dira kawa wo wade a ye kawa wo wuo na wo kunu do wade si ade nyina ba kawa ka ho kawa ka enti wa wade kawa na wani abre ho no nka hwe ya ahenso de enti ya wona be ma ne to ba wo se wo be ye ho ade nyanye ye ade be ma na koma ewura wu na wa ye ho ade na aye di kai ne ye me kwa wose ko beko so wonye ho ade mfana wade ne ko ya na so wo enti ma no amaba munya botere wa awade so ene mo mpa ebo bebebe
Eni akwankyere bebrebe eni ehunhuna bebrebe eni ema amode ye mema ade bia ensiri nyame no ego mpa yesi nyanko nana yeda se obawafo efa ni kunechi eni be ma foforo kohia na emusu ana adawa emusu obawarefo na wutimi firi wo kunechi na okofa be ma foforo a je ememe bi ni bi kra edimpa ebi wo kura etimi kire wo ba etimi kun wo ba wonyima etimi kye no awo kan waje so waka wonkan ya wonwe wukunu me ho ni yakofere ne jabra asema be ni edigwanto na edi ama eno kaso dwanto wonso mu dia ene wo ho be kire wache dwanto an dia wo wo gina akono wonso mu sei obisu oso dwanto bi wo kuro otu ne nan eti awisisi ye kira pa na akola na enen na ne ma asai o ye ni me bi tan ya yesi ya paye yi no na ehwe ya paye yi no a wo ba no wawu yi banwa na oba ne sosoko enti yensuro nyankopon suro ade yentie ne waka na de mpanini aka dada no yemfa saa kwa no so fa so a ye ho beto ye ne ye gya na ye koye de ani na ya pade no na me ni be ma akobre wo ba ne be ma akotena ensie bi enu miensa ekonsie ma ne no no aduane me be ma no bibi si o se ye ejapade me ne ejapade na wo so be ma ne hwe wa no wo so ejapade an na ya ne be ewe o be nsum be ma da bia be ma nsum yenya sa adufuru pe no yenyai wate ne se nyankopɔ so be mo ame a enim kontomo akese ayo nhwe hui ana ene be wada ma be kan bi ka kire ma na ka hye won a otugu me ma hoforo so eno na me keke oba bi wo ho a wo ko adwamamo a no aworo ne ka atofi aworo to fi okwa aba ebi so wo kora aworo abo ne ntoma sabe wo je traz de utiwi a no aworo ahenbuto ko adwamamo so aba ni kunu wo ho pa do wo yesadi eye musuo wo ba ye hye wo kawa kora de bebe bi eni wo hia so wo do watimi akọ obusuafo anim kane no ne obibi se kokoko eno wo ho ansa na kokoko na chi eno kra de mpanimfo no ma kokoko no wo ho che kokoko no ye do no che bi kura nsie mienu miensa ye hwe na mo anwo a ye fone ya memu a ebusua ni timi wuram wona na kotena nsie mienu awo ma so na se ye hwe na kokoko na chi yetimi se beye no ho ade be da ni trase abeye no ho ade nyina adam trase asa brande waje na fire busua ne nsem okay abusua ye bibi kura na aso wo ma no nkwa a obi entimi nkan waje wo se waje wo enti emma no titu so ni be me bi atena na se wonye wo ho ade kura na asetena na moti fa emfiri na chi enkofa be ma foforo oye obone kura wo wadamfo brebo pa wo ntimi de atonanim ana ahwe ni nua ba bi no ani duri nanim a utimi de tunanim se ne wo fa utimi de tunanim ne papa utimi de tunanim o se dodo no aye nta nka asem nkire ya se ba o ase wo man ebi nye ote ase kurafo bi ani ho ye be ma yo ba ye kasa ase kurafo yo ba utwa utiri esi adwaye no odware so kora enye ne se bi anya ne fe wo tam ne si akonko be kasa wa pampam bom nti wo papa ana ne wo fo ni nua ba yi atomani eni nua ba ma bi ana na damfo titu ne aso da so de panyin kora
na wɔsiesie ɛmfa ho sɛ wɔnyɛ wo ho ade Itime siesie ama na yeye. ɛtumi asiesie ama ayɛ yie na bi kora to no sɛ yɛ na yɛ no ho ade na so bia enti saa deɛ no ɛna bɛrima so wowɔ yera yɛsɛ mu wani nka wa mene wawu a mu wani nka wa mene wo yera na ɔne te hɔ mu wani nka no ho ɔbaa biara yɛ ɔbaa me nana kwabena gye wɔ sɛ akyakyafoɔ ne mapem a yɛto pɛ atakyani biara ni wa ne to sisi hɔ yɛ hyɛkie wo mu yɛ apem ne yɛ kora wo mu nyinaa to pɛ Temari nyinaa yɛ pɛ. yɛ nyinaa pɛ yɛ no ani so obɛyɛ ne yie Ye ni yi. rumba kaeɛ wɔse sɛ wohwɛ me a mɛyɛ te so wɔ no a yɛwɔ koi wɔte sɛ me a Samia. wohwɛ me yie a Mesika nkɔme ho. so Ati ase. nti no nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnɛ yɛ asɛ no kane koraa yɛ so wɔ baa bi anyim ɛwɔ kum wakɔbɔ adwama na yɛ asɛnkɛseɛ saa wɔ baa no n'abusuafoɔ ɛsie gya adu Ti wakufa sama ba. biaa bɛyɛ kɔ a wɔde aka akyerɛ no mesrɛw nkɔyɛ sei Sa den de nye bi. sɛ wodie ma ɛbɛgyaa wo a ɛde asɛm abɛto abusua yim ɔyɛ sei a na wɔde tu ne bafo dendendendendenden ne nne deɛ agya kane wɔbi wɔ nkran naasɛ wɔ mpena dadaa no no ne waware na ate ha wɔbɛka asɛm akyerɛ no a ɛsɛ ɔkɔ post office akɔyɛ telegram Ako di live. Edu so one na kasa. Nche ne so de. deɛ ɔte ne dɛm no nso wɔ hɔ na ɔhwɛ n'anim ne yɛdi nkɔmmɔ akɔsɛ buroni de biribi aba o na yɛbɛyi so no yɛmfa adwene nto ho yɛmfa asantedeɛ no ɛnto ho asantedeɛ no na woma wowere firi wo kurom hene abɛn a yera wɔ adwa makase asesabo a aba bebrebe ni adeadeɛ ni sɛmbasa nam ɛmɛ ne nam gyagre nyina yato ya mamra atwe ti nne mesrɛ mmaa no tutu yasantefoɔ ma na ntuo ɛkɔsen sra a na yade yi ti obi nya abotere na wɔmfa adwene na wɔmfa ne man ho dɔ yɛ ha asantefoɔ ma de sɛ asɛ nti kunu hafoɔ ma de sɛ asɛ do kuro no do wo man nya de sakasaka Na de sakasaka. Otu ma no so na. Na wo MPA ye de ne toto akora yi hu. Fa MPP picture wa santemam ha ya. Na ya fa akora na de ato ho. Se ose no. Ana se nkokɔ ye penti ene MP na ye ka no. Se ne abusua ne ka ne ye ono na ye de hye no. MP ni oba wawale. Echempena. Tese ye ne no. Ni wosi wo mu wɔ court ɔde asɛm mu. Emi say bi enche beba. Se na de obi a twe no se ne abasasa. Papa wo ne ba anye akinye senye ne ba. Obi a mu. Papa no ko wu ya ne nchikafo na baka senye ne ba. Champion betimi asi o mo. Obetimi asi wo mu court. Mo be yi o mo ho ano. Sa asema wo mu de to no so ne ya asankese. Ti sampi no wate a wo mpusu no ho. Anya say ni guase ni wo mu de ma. Ti MP ni wanye hwo hwe a. Ne say de mo kan ni nokore. Say ne nokore. Ene na ye nokore. Na waje wo mfom so ato. Na say ye nokore so MP ni beti onso so abusan beti na ye ne den. Ye nokore a. Ho me say be ma no. Ensem bebre wo ho. Na me kan ye say be ba bi kura ho. Utimi na ye hehye ho. Be ma na anya akenye de abusuafo mu ntimi nkwaje akenye. Se mu ni ahoden. Se betimi edi ho akenye. Se ka be ma ne ti ase. Be ma no na ye kan. Ono ato ne de. Ene se na ka na MP wadaroma. Se wo hwe yen a yehu bibi na ye sa ye de asem. Apamatare ne de ahyew. Ye so ne wa ye pe. Nti yehu bibi pusu ho. Yehu se enye wampa. Enipa ti nyame abode e wo mienu. Wo abekwa akohia obi baabi pa. Wo yem be hyew. Asaso asi. Afo ni he di nko. Na ye no kwa mi me hye nyame kwa me hye bi pen.
se obi wo mi kuro wo so obi kuro na wo kan kura wo ma so da onim ho kwara da zo no sem ni pedi nse akwa so kokko so ma me so kokko tem fa no kokko yen ofo ma me yankopɔ bo ni pa kokko ofo ma me kokko eni e mebu wo na se wo ya wo tan wo hoyi wo de ya ade no anhwe ni ye bedu bibi wo nya ni biase nokore so wo mo anhwe ye na asem twitwiri na MP eni wo bayi ayire ye fa na abusuafo yi mo wo ho na sesei amtoma be me obi kofa de be paiwa dia bobo mo so wo nane ana so wo man no wo bayi nua be me nua be man ne ma ye bo ho mudua obe ti bi gina ho kasa ma wale mikun am ye ne mpana me wuwi ya wo to me bedin no ware ye ni nyina pepe sa sma mo kan menti da se ma ye sa ampa nke bia be ma no wo be frɛ me nim enti so wa frɛ me nim ana me hu nipa bi an kasa asem ya me na ma wa antibi ene wa wuo wo de ye nipa boni ni kwa sa no be ko ene na wa wuo na mo be gina ho akase ya na we na de ajewo ya ajewo ke du ya boni ade ni nyina wo nchirechiri hu bi we kora ye no kore no atwe no atiase na de wo kan ampa so say asem ni pie ye nyina ye ti ni say ye de jai eye be ma na busua no e na ye ti omo oba na side na de ye ti say omo mo nti be ma na me kan bibi anchom say bibi say kora e wo mo ntemu da so omo so mo mpene ma omo ba no enya de abusua na pese omo ye mo na damfu bi kura emeka bi kura na yonku bi pa wo so obi de me yonku de no ka na me kura na metuwomfo bi so obi ameka he dabi eye abusua na nko a be ma na busuafo no ye hwe yi wo mu hwe yi pa wo mu ye de pania akonu abe pania akonu abe na pania timi de nu abe ye de ha say no abi a wo ye no wo de pania akonu abe asem ye nka e na wo ka nana ye beda se ene so wanya ye ho abotre wacheche nima so bebere ene mi se bawa fo bi a wo hwe bi a onim se odi boni bi wa chire sa ne de wafa ne ho adwen mi so se de wa ma ne nsa so onye bi na kofa nim guase o se nim guase nsa so ye musuo pa so e de ma wo abusi fata kani dabi abo amoku ya wokoto no wafu yo a o de nsem a kire me bedi bi ko me mfa hwe etu ba akora wo kun wa ye wa adwen se wo fa akire akoye ne ba bi yete sa wa ko bi kora twa so ejansa sa amoku ya ana ye da se be ebusafo ye sua bebere ene yate bebere mi se betu ye hofo na ye de abo ye mbra ye fa wonsi ha sei ye fa wonsi ya ye ne oba panyi eye mame okofo poma chicheku sanka chicheku ni modu na ise da ko chemi chicheku no so ase se ne da no chemi me de na a chemi chicheku no so ase na na se wo ka bibi kafra jasa be de abrewa mitifie nguru de ekro social media ne na busuafo mi nimbi na de me pesa mo me ba we ene mrante mi nyam anka me ne wudi nkomo na anka me busa mo na ide ande daddy lumba de no se na akosi nana wo bisa me na de minim enso na me kan eye palumba etoye ne yere mama akosia de court se opese odi kona no nko a ene edi kona o makwan ma de oka ho fe no odobroni no ono so endi kona ni bi ntie no ene kopie mu court na court bayane nim se ho ananka ebegina nenso da ko mo court na lumba nua ba panyi mama akosia brempoma oka ntam o court wo no me de to court ani mu ha de to abusua panyi se onte ni nua no wuo no ase opese nhwehwemu nyina akoso nhwehwemu esefata bi ankoso no hu die adekora
ekum ne nua be ma no ansa na aye bi wo ho no mo a ebe koso a akoso eno no eno hu se abusua panyin enye hwehwemu wie ono akasa so enya hu de kun ne nua no nti onte ase nti omma kwan anase omma kwan ema ayie no enkoso nti abusua panyin pe ne ho asem e de nsa koka ne nua be ma na mu se obesie bra onyanya ne hwehwemu wie ya o de ntam kese eto abusua abusua panyin so na santami ene ma wo kopie mu ewe menhia as ntam de ntena santama mu a enka ntam kese emfa wo hundi eno na mo kopie mu ewe menhia e ma nanom tena asemi so na o matena so beye mprenu na mprensani na mi twene tofa odi kan hia ye no nanam bisa no se die nti ena ma wo ka asem kese a ente se no nso de nchire mu nyina ma ye se ni nwane wo no pese ohu de ekum no nti se pepe ye adwuma saa na nti ase eye adwuma saa de a oni ontimi nsi ho kwan no pese ohu de nti na ye no so hye bia so ni wo no ma ye de na ka ho ye no hye de akobia committee odin onka ho nti onim e de ekonti ni bre na ye odemu na ma wo de e ka asa na wo sere se na no mo emfa enche no na abusuapanyi so ntimi amfa mboso se de wo kan aha meso mi die nie nti meso me de boso abusuapanyi amfa mboso te kan ho no se abusuapanyi so onfa mboso de asumdwe ena ope eno no ene ma nananu ga se de wa ye nti o se ye twe waso nti ye giri odwan e ma me akusua bempoma ena abusuapanyi so atena ho amakwan ama we nyina si no onso so ye genu odwan na o ka se oba ekofa asem oba wa na wo hwe na osiesie nti abusuapanyi hwe ne wo fa asem akofa ba ya o so oginam na oye amamenoma ne wo fa ase no nti abusuapanyi dwutumu agi dwan mienu nyina ho kato ne ho so ama abusuapanyi e de dwan kese mienu ba ye se wonhwe ode be sere se ntam no ye koye wura di mu ye fa nkosere ye wura na onfa ntam no enche ampa so nananom so mu e de ko asem ne koye wura hodom e de koto ne nim se de asienie ye tena so de wo nananom na de wo ma e kani ye wura so mu se afi de ntam no wajamu ontwe ne tenten bia nti wayi dade so aba se onda eye enkoka abusuapanyi ho ma abusuapanyi mu nyedu na wo nyina wontena se eye committee abusuapanyi tieye na eye abonten sofo no ebodi nyina atu aguse se de yemfa abusuafo na enye committee na omontena se enhwe se ye papa yi ayiye ho totoye bibia ebeye pepepe nti dade so aba na se sei ayiye no aba besini na so obehwe ama asumdwe aba na mnyima nhia nkwa na asemi anase ekọ manhia nti na court no yetwam court no de no kuna no eda so ho na ye kasa ikura oda so gina mu e court aye hwe se manu mienu kwan na edi kuna na de court de no so kura akwakodu se bi adwo no obia de na dance die ena eba ma mekusua se wade na dance die eba eye odobro ni so de na dance die e kire se oyeyere ampa nti kwan da ho se ana yema no kwan se otimi di kuna ni bi ema ne ye nti na ye kasa nyina asem da so court me da wano ase asem wi abe lumbe wi ya adisua kese papa mo men ya adisua kese a ekire sese wonipa wo da abusua mu a sade etie bia wontumi nyi wo mfiri mu da dabi se sabi uye ye ko kahina me yedi ko gina hin tumi kase bia ta se ehonsa uya obusua de a okay bia ntimi nyi obusua ensi nchen ye kan ana nka ba se obusua panyin ana woni aba yi kan se mo mai mi no kra mo yi mo dwa ya mo nto mo ye nsi ye de hie ke betwe yi man mi no esi nchen ye si ye de hie wi a na asem bi wo ho mi ya hwa aka ana e betimi ahwe mo aka se ye ni abusua wo ye ni ndi yesero ye ya ye no tun ho berem ye ntimi nka o se ma hokora na emu obebe na adamfo ba man se wo yire
ni nyina be firi abusuafo ho na aba enti ene me hunu se ewiase enipa nhia se sika nhia se japade lumba den no abɔntini kura so obi di na kan so obi bu no so obi yende ani we I think say yese na no lumba nam ha no obi go di na tan na busua panyina de a wode aye no yante bi ana Ghana fo nyina abo afu nipa no eme yi wo hoi se ne yiri nie se de mpene nie obi a hwehwe da isi bra ode wu ye no tina mpanimfo ka se nipa ye mfa so no wu a ni hunu se ne wugina mpere esi okay ni nyina so gina se webo ne se bodam ni kura ukunu abehunu na busua sesi wo be hu ba ti ase woni nam ho basa obi en fa ne wo modern fa ade bodo na wo ana hunu busua na hunu busua nka wo be fa ho adi a enti ni padua yi a ye ne nam ho se ni paidi ye nya ade adidi agoro nso obi sheda se opeso okunu no no wonu odura wa nwu ya e de ne kokot eti ndi na sam nti menjo wa onkwan firi unsem sa so ku wi di won kwan firi enti me ka se me bedi ade a wo ye nyame kunu aban no benya sa ti ni padua yi a ye nam ho se ndi ya ade a emu odu ehu hia enti onipa bia wo nam ho a wonnim hwi na nsan nyina de me kan se me ba wa amosi so ene brante amosi so mo fa lumba asam yi enye sua de o mo fa lumba asam enye sua de lumba ne nam ho no na busuafo kura na busua panyini kura ya be fa nsa se ya abeka ajiro bi asabasi ya kama okay ana aje ba ko susu san efre busua wo bae eso ne yetete se abatu bi ko so e wo fie e ma mpanyifo e wo fie o etfo aba kuna sem ya yenu mienu hwan ne ye preso se oni kuna o mo to aba no mo ye nipa du nkono o mo we na du wotwe na du nson akwa ma ye ma me akoso ya se wa ena mienu akwa ma odobroni je so abatu e se ko so wo fie mpanimfo se bebo dam firifie what am I firifie enti no me de me ka da bia se asante amamra won se me kan nyina me ka asante amamra asante amamra wo de te ye ne se akwhwe ye se wa ena luwa aye asante amamra ama wono na busua nyina hu ama ne yire busua nyina so ehu sani obi edu ko jana bontiri baabi kura na ametro busuafo anima emfa cancer enkwa mu nam de obefa awie bia aware ni obi ade ye de aware eni nkwan ni mu bio na odobroni so ebusuafo si yeni no ebusuafo si yeni no ebusuani nyina ma se odi odobroni so ebusua kura be gina ho a ubia ni ho betimi agina ho se me de nipa no ya me nipa no ho ade be ma no ya me nipa no ho ade bisa ade ye nya ade ye hye ntuma mu ye ni be abonten mo bi ehu bi sa enti no aba ya to no kura se nipa du nkuru ne du kura to ma akoso ese wa se wa woni nka nkon ne ka be kwa ma we den a odi nkunim na we di nipa du nkuru emu du nso oto aba asenga wokura wonkofo kura ye mwesi ndi ade aye chire na ye chi ade aye mpe na ye mpe na nanu se ade we ye chi ade we ye mpe den aye mpe den so aye chi ayo nana ye na wase nyame shaw busanti ye beda mwase na ye den komotwe na asia nana waso wase da bi fatwa so mame me wase da se nanu no ye hwi aye no me de tom flamem se mini ahoden me nyini me nya adwuma bia fa nse me adwuma
ɛna adwuma no so a meyɛ no enipa nti ɛna wo yɛ adwuma penyimfo se nipa nti ne nipa wɔ ho nokore to ani bo sɛ yɛboa me na me wa ho kyiri ɛmoa me mente apɔ ka ma werɛ ho sɛmpi di kyiri nokore me kure nyame ni nipa ani wini minim so obi ate nanso enipa miensa na ba moa wo ayi anim aba be kan kyerɛ me sɛ asoma me kan yɛ kora yɛ yore hall eto ya koma so a sɛ de yesi hwɛ me ɛna ne ba ameye ɛde boa no na nkanya mete bia mu nso aba saa kora me mfa nkyɛ ti nipa miensa de wo de anim abɛkyere me hwɛ yɛ ne ayaka so ɛkwasa mo mara ti bo amaba no me so me da mo ase sɛ mo de osie ayɛ oyo insha Allah sutie ɛyɛ affordable da mo ase papa nyame ntomo nkwanem amen boni bia nkamo mo ne mo asefo nyina amen ne mo dwuma a mo yɛ ne mo dwuma yɛfo wo mu a mo ne yɛ tibe nyina boni bia nka obi emisi mo pan mo bibia nkoso toten nyame nhyira mo amen nyame nhyira mo pa nyame nhyira mo sɛ motimi abɛyɛ nana ɛmoa mo amaka so yɛsrɛ mo so me bi nso nana so afi ni kɔ na wie yo yebedi bronya sa na bɛka yebedi bronya nti so bronya kyɛde na wo kyɛ no kyɛ mane nso yɛ nana so ɛmae nyame be hyira wo dodo yɛmfa mo si asɛi therefore you send the share so subscribe to your channel now subscribe if my like share mo bibia so enye bi enjoy comment section so e wo de kire wadwen kama e wo ho mi dey ni oba yesu ama ye bo a yemfa won si kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame